Appiah pem ahanson ene ba kunumu 19701 ena entokwa checheche na enye asemketwa ewa asante mantema Ghana hanumu na enye adeketwa kra na yenuanom de nchafo a na omne asante man kire kaso se enchaka eduru baabi no na ewo se adehye a wonom ewo kra ye fre ne se Denyase a edua efe ne se denya ase ena wonom eba betena omchichi wonom kro adehye wo na wo se wo mako a ti wo se wo de adehye a wo aka no wo de wo ko hinta baabie eno ena ma yenya kra efe se hunta ado a ene wo ba ha eno so yeka Denyase wo ye amanse enyanse bekwai abato mpesua so ena sesei megyina yie se wo fira anwa kwanta eba na sesima be se edu atreso ano ubedu ewa ha na enne so ore awo afe apem ahankono aduowotwe enkunu no mu ena oba panyini manana Adutwumwaa Bonin a otoso miensa obefa Denyase man akonwan se Manhemaa wotena so na se nimfihia aduasennum pepepenie ena oba hema ene wo hyefa eno nanam so ame Nyansapo danso edanso ya fom nyina ya bombodre kurukura krakra na ya pagya yemfidie ade abesia ene ya behwe na de bekoso bia no ya de ama asanteman Ghana man ya hwefo ene ya tiefo a mohwe efiri echichi ene menche afei ene anya ba bedru eti wadaw ma kan ho na afei ne yewramu ya kwa ahemfie de bekoso ho bia no ya ne bedi nkomo na krono fapem na bakwasam ene eho amamre no ya ne modi nkomo pen a ye chirechiremu nanso enne no ya besa atimu biem na ya saage enchiremu ewo ho no mo mesomfo abusu apanyini enie yenkwai na yenkoto asomfama Appiah pem ahanson ene ba kunumu na nya semketwa ewa asantemantem Ghana mem hanmu abra denchira man ene asanteman esesa eso aso ewo ehonomu na kura migina mu ewo bosomtwe anase bekwai abato empesua no so a eben manson kwanta na ufiri anwan kwanta eba sima besedu na oba bedu Denyase satem wonum so edi tintiman pa ewa asante ene denchira kunumu a na enye asemketwa kura ebia ye friend se Denya ase ene ombetan ya ombeji chikroi eno ti ene ye friend se Denyase afedu baabie no na adehye na akoa edu baabi nananum hu se adehye na nhwa na ebia won mase atore eno ti nananum de adehye ne ekosie baabi ekohuntae eno ne baabia enei ye friend se huntado a eno so ewo Denyase ekroi ma enye asemketwa na ene se wora ewo Appiah pem ahankunu aduowotwe nkunu no mu ena nana Adutwumwaa Bonin a wotoso miensa obedi akonya se Denyase man ahema eno no oba ahema atenasia adibesi na evinhia aduasa enum nie eno ti ne Nyansapo ya kurukura kraka de emfidie ede aba ene de bekoso ha bia no ye betwa ho mfonyi na ye de akyeremu ewo honomo
Denyase satam wonum so edi tintiman pa ewa asante ene de nkyirako no ma na enye asem keto akra ebia ye frɛ ne sɛ Denyase ene ombetan ya ombeji kuro yi eno nti ene ye frɛ ne sɛ Denyase afedu baabie no na adehye na akoa edu baabi nananom hu sɛ adehye na nhwa na ebia wonum ase atɔre eno nti nananom de adehye ne ekosie baabi ekohuntae eno ne baabia enei ye frɛ on so sɛ huntado a eno so ewo Denyase ekurei ma enye asem keto na ene sawra ewo Appiah pem ahankunu ade wotwe nkunu no mu ena nana Adutwumwaa Bonin a wotoso miensa obedi akonya sɛ Denyase man ahema eno no oba ahema atenasia ade besi na efinhia aduasa enum nie eno ti de Nyansapo ya kukurakrakra de emfidie ade aba ene de bekoso ha bia no ye betwa ho mfoni na ye de akyeremo ewo hono Denyase man nananu matrankonya sene etie no se oye empanimfo na ema nananu makwa aba no owia dia kabia ya de beto aso Kona o judgment and your share Yakoponsa. Am I? Baby will be a little queso. Very reverend man is asana with the microphone. Yebom paye nyamieja nyame oba nyame sunsum kronkron wudimu nyame awaye bibia fefefe na umare ni pa epiemu ebra esemu odumfo nyame wona yada wo na nyadie wona tetempanimfo anantie abedu ye pan so ana dai ayeda sonko a woya amayen Erade enim se ewiansremen etoye suidie wodom so ebedo so amayen yeda wase bebre nana Adutwumwaa Bonin otoso miensa Erade ebra na wadane maame yemu ono na wawrade wonimu no na wo Bonin din esiesie no se beba misiasio na masmawo se koduri sai nasi na Denyase man enyina emfa nhye wo Nyankopon anumunyam ena dei yede asedane ayeye ne yede mawo wode waya mayen na medomfo wo ma se ayeye nka odinda odomfo nyame yeda wase akwantuo mu adom a wode adom wo ma na ma yetu kwa abokwan so efira chichiri eben na yabehie mu ha Erade yabam paye se ma wishira ne wadom a wuhia wo ma wode dom yen no ma yehia de enye nhira de yebeka de yebeye de yebesie Erade FM peja empumtio ene adom kase emra wo ma nyame ta bibia koye ne de aseda ma wa uma
deɛ yɛka ne sɛ wodin nkutoo ne nhyira animuonyam ne ntontom nka ho hyira wo ma yɛabɛyɛ nyina na wɔnnam kwa so a yɛba gya wɔn brɛbrɛ bɛduru asomdwe mu yɛbɛwie no yɛbɛyi wɔ ayɛ aka sɛ nyame woayɛ deɛ yɛ yɛhyira wo din yesu kristo wo din mu nti amen amen reverend nyame nhyira wo nyame nhyira wo mepa mo kyerɛ yɛde mfɔmfa me basa yɛ dɔ nsa o yɛkyerɛ wo nsa so yɛma wo nsa asase ampo nua mo nsa o aduanafoɔ nsa maafoɔ nsa momagyi binom yɛfrɛ mo a ɛnɛ yɛ wukudɛ nanso mo amadeɛ nyinaa nana Adutwumwaa a ɔtɔ so mmiɛnsa ɛnɛ Denyase Manhemaa odi akonyan mo amode de tena so yi ɛnɛ ne mfie aduasa enum pɛpɛpɛpɛpɛ madam mo eburu mo na mo ni mo chichira asɛm o adeɛ bi obeye bia mo ma no nkɔ so Denyase man nkɔ so o santeman nkɔ so madam ma ɔwɔ ba akokɔ ni asese ɔte hɔ yi oni bɛɛ ma deɛ ɛso ne mata na chi mo am gyina na chi gyina pa na adeɛ ɔyɛ bia ayɛ ama no Adawma ade be insida bubu kosua de ka ne nko se ana Adutwumwaa de ade e na se yaba de mo pangu ma no efri na akoi bibi esi na enu so be ya ama Denyase man ene asanteman de mo nwa na mo nta na chi na de ka ne nko na ato na jeje mu de ohwe ase ama ne nsori o yare ne duro na nya no boni kasa Yashasi Nessa. Tidiamina, you Becca Biano, Miss Remo, Nina Yeti, Nia Hesse, Vajumadi Nakosu, it will be Biase. Mimobia Swakwaba, besides I have been Asama Miami Mami, Adutwumwaa, Nitrinkwa, it will be Biase. So na sechira kura ene san denti ne yawa na chama ya wuti adwam mesre na baboboni amakakra sentia yawa ha minimso ma me kwa de daw eno ntina na odaw ma sentia yawa ha nyina ene se nana Adutwumwaa Bonin Denyase Manhemaa nana adaya sumu ena nana no to onsa frɛ no sɛ yɛkenkan no daakye mu wonsam na ne obetumi afoa daakye nsam no ɔno ne sɛ yɛde ɔman no ɛhyɛ ne nsa nti dae no kɔfei na Adutwumwaa Bonin ɔtɔ so mmiɛnsa ɛfo ya pɛ ana nananom ade no esi abanya kɛseɛ yi so sɛ Denyase Manhemaa na sabre no na ɛyɛ broni bɛka sɛ 5th June 1989 5th June 1989 ɛdi ka sɛm a ɛwɔ mu ne sɛ na da no yɛ okuada na ɛda no ɛsa yɛ awukudɛ na nananom ɛde nana Adutwumwaa ɛtena ahema ɛbɛnwura kɛseɛ yi ɛso ɛno nti nana tena ahema akɔnwa yi so yi yɛbubu nna ne saa yɛbubu mfirihyia maako aduasa enum ɛyɛdan na sɛ mfirihyia maako aduasa enum yi ɛbaayɛ wakyerɛ mu saa efi apem ahankono aduɔwɔtwe ankono osumi ana ɛyɛ nsia dan na ɛtɔ so enum okenkan na de besi ɛnnɛ mfie mpem mmienu sɛnea ɛka no no ahanu aduonu nan a na ɛkyerɛ sɛ wode saa 5th June yi anaasɛ abusumi nsia da ɛtɔ so num ne aka ho a na ɛkyerɛ sɛ wokɔ tifiri mu pɛpɛɛpɛ a na
na wanya saa mfirinhyia aduasa enum no na ɛno na nanase security ampo ayɛ na de kɛseɛ ɛte sɛ yi na hema akonnwa yi watra so de a na bɔne bia ɛnka no a ɛneɛ na saa de a ɔbɛbɔ dwadantaa aframa nyinaa sɛ ɛnɛ otumfoɔ nyankopɔn ayɛ na de kɛseɛ ama no adehyeɛ ma nananom sei enti na ma ɛnɛ yɛhyia ha nana ahyia ha sɛ mfirinhyia aduasa enum a ɔtena ahema akonnwa yi so yi wɔhyɛ ne fa na awia yi sɛnea ne kasa ɛfa no no bɛda mu nyinaa ase Nana Adutwumwaa Bonin a ɔtɔ mmiɛnsa ne mma a wɔtintim. Please, I will crave your indulgence to read the citation in the Queen's language. From the children of Nana Adutwumwaa Bonin III, in celebrating of her 35th anniversary as Queen of Denyase traditional area. Denyase, we, her children, wish to honor and celebrate her for the remarkable role, model, and inspiration she has been to all of us. Her unwavering commitment to our community has touched countless lives and left an indelible mark on her community as well as her children. Her visionary leadership in founding the Denyase Preschool has provided the children of our community with a strong educational foundation, while also easing the burden on their hard-working mothers. This initiative alone speaks volume about her foresight and compassion, and we are lucky to have been able to go through this journey with her. Her dedication extends beyond our community, reflecting her boundless energy and commitment to service. Her efforts go unnoticed. Her genuine connection with people, always welcoming them no matter who they are. Her caring and loving instincts have molded us into people we are today, and we will forever be proud of her. Our relationship with our mother has always been exceptional, but on a foundation on love, built on a foundation of love, respect, and mutual understanding. Even in the moment of discipline, her actions were always infused with wisdom and care, ensuring that every correction came with a valuable lesson. Her guidance, though sometimes strict, was never without purpose. She consistently used these opportunities to teach us important life skills and moral values, helping us grow into responsible and compassionate individuals. Her ability to balance discipline with affection has strengthened our bond, making us not only better people, but also closer as a family. Through her nurturing and insightful approach, we have learned the importance of integrity, hard work, and empathy. Her kindness and generosity are evident in her numerous charitable acts, from donating clothes and footwear to supporting and securing funds for the unfortunate. Our mother will always include us in everything that she was doing, which
not only strengthened our family bond, but also instilled in us the importance of community and service. Whether she was organizing a community event, working on a charitable project, or brainstorming new ideas for the preschool, she made sure we are part of the process. We remember the countless nights spent preparing for events, discussing plans and executing them as a family unit. Through these experiences, she taught us valuable lessons about teamwork, perseverance, and the joy of giving back. Her inclusive nature made us feel valued and important, nurturing our own sense of responsibility and compassion by involving us in her endeavors. She not only shaped our character, but also inspired us to carry forward her legacy of love, dedication, and community service. At our younger ages, we didn't understand much, but as we have grown, we realize the importance of her work and also our involvement. Although all the challenges and difficult times, we always believe in her. Her strength and resilience have guided us through every obstacle. And today, we see how all those efforts have paid off in the flourishing of our family. Today, as we celebrate her 35th years of extraordinary service, we also celebrate her as a beacon of strength, love, and wisdom. Her legacy of leadership and compassion inspires us all, and we are incredibly proud to call her our mother and our queen mother. May God continue to bless her with wisdom, strength, and good health as she leads us with grace and love. May He guide her in all her endeavors and shower her with her divine favor. With all our love and adoration, her children, Bafo Kwajo Watin, Patience, Nana Appiah and Kroma Boatin, Precious, Mami Efia Fulua Boatin, Solomon Kofi Aje Jr. Boatin. Thank you. Adutwumwaa, Bonin, Nikunu, Chere Hokani, and Owarisa, Bibi Kakra, Se, Memekenka no Brofum, Isa Se, Yowo, Owamanone, Namenfanche, Nina, Namenfansu, encourage, Nire, Netofu, Nadina. Nananum, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, I welcome all of you to this special occasion, the 35th anniversary of the ascension of the throne of my dear wife, Nana Adutwumwaa Bonin III, as the queen mother of Denyase traditional area. There has been a remarkable achievement and development in your community since the ascension of the throne. My dear wife, I congratulate you on this achievement and development. I know it has not been easy reaching this far, especially from 2012, when you lost members of the royal family, including the head of the family, Omaine Nana Owusu Adumi, Autosumino, Auntie
uncles, and more especially your mother, my beloved mother-in-law, Penny Yayako, aka Hannah Kate Benny. May their soul rest in perfect peace. Nevertheless, you have stood firm and continue the battle with the help and support from the Almighty, ancestors, and our children, and me, your husband. I know there has been trips, pitfalls, but as a husband, together with our children, we will always continue to support you in times of difficulties. It is rather unfortunate that due to circumstances beyond our control, I and also the children could not come and support you on this special occasion. Though we are not there physically, our spirit with you to give full support. It is my prayer that the good Lord would continue to bless you with wisdom, good health, everlasting life, to be able to do more for your community, Denyase, Asante, and Ghana as a whole. I also pray that your numerous visions and aspirations will be fulfilled, and that Denyase preschool, which has been established, will be extended to tertiary institution. Manhemaa, Medofupa, my dear wife, once again, congratulations to your 35th anniversary and many, many anniversaries. May the good Lord protect you, richly bless you, and give you more years to continue your reign and to be the amazing mother, auntie, grandmother, wife, sister to us all. Nananum, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, thank you all for joining us and to support the occasion. May the good Lord richly bless you all. A lot of love from my heart, my beloved wife. It's me, Francis Yao, A.J. Boatin. Madam Master. Mami, Denyase Manhemaa, Nana Adutwumwaa Bonin the third. Nana no man mwetwesia ha. Otumfo chia mepenyi. Asofo eni kruma. Ewie yesere monim kasa kakra. Eye kuo bia ye frɛ asanteman tiase na ye Bonin na wagye so sɛ intima wasante sem ho ehia ena mi gye se nyina ya asante sem ho hia ye enti na ye twa hia mu wa ha e hye ye maame enyunya na ye nso ye ntimi enda ye chi ye nso ya kokyiri nsem bi agu Bruni be friend no frame so e de sheye maami ya de nyina enyunyam na ewo mienu edi kan ye be kan citation no ansa na ya ba ne 35th anniversary ni so but you know ose Asante tiase citation of gratitude to Her Majesty Nana Adutwumwaa Bonin the third. In recognition of your esteemed patronage and generous support of the Asante group, we express our deepest gratitude. Your dedication of time and resources towards the successful mini inauguration of this noble initiative in a testament to your leadership and commitment to the betterment of Asante.
May this citation serve as a symbol of our appreciation for your selflessness, wisdom, and unwavering support. May your reign continue to be blessed with wisdom, prosperity, and peace. Appiah. And I will so ye dear Yatra de ma yamame Nymphie Edriasani Mesre Ewopotokasem. Absolutely, here is a personal congratulatory message from the Asantemaitias group to Denyase Queen Mother on her 35th anniversary as a queen. Your Majesty, on behalf of the Asantemaitias group, we extend our warmest congratulations to you on the joyous occasion of your 35th anniversary as our beloved queen. Your reign has been a testament to your grace, strength, and dedication to the people of our kingdom. For over 3 decades, you have led with integrity, compassion, and unwavering commitment, earning the respect and admiration of all who have had the privilege of serving under your wise leadership. Your vision for a more prosperous and harmonious kingdom has inspired us to work towards a brighter future for all. Our members, as members of the Asantemaitias group, we are grateful for your guidance, support, and endless dedication to the well-being of our community. Your efforts to promote unity, peace, and progress have not gone unnoticed, and we stand behind you with unwavering loyalty and pride. On this momentous milestone, we celebrate not only your achievements, but also the profound impact you have had on our lives and the lives of generations to come. Your legacy will forever be attached in the annals of our history as a beacon of hope and inspiration. May this special anniversary be a time of joy, reflection, and celebration for you. Your Majesty, as your loyal subjects, we pledge to continue supporting you in your noble endeavors and uphold the values of unity, respect, and progress that you have instilled in us. Long live Denyase Queen Mother. May your reign continue to be marked by prosperity, peace, and love for all. With deepest respect and admiration from the Asantemaitias group, we salute your reign. We love you to the core. Oba Tampa Utkwa. Appiah. Asantemaitias. Edamwase. Mwanuham. The Methodist Church Ghana. Methodist sorry, Componino a May Mono. The Sudi for the most Reverend Paul Cobra Boafo, Benfo. And I feel the Right Reverend Bafo Samuel J. Obuasi, the Assistant Bishop. And Nananum Enkabum Kwa, the from Kings and Queens Association, Methodist Church Ghana. And Ijina Wanan Ekasei. If you be brave, and your papa Bako, a friend of Santiago, or say Nananum Kabumku, Nasorbia Po Erin Honda. No Kai say, or the Nidia na ama ahimfoa ye no wonso the bay when nika say o sha ase a no mudi hyiamu wa mrum kumase na Adutwumwaa member na o ka ho didi momwa de
kuo no yɛ nofe kɔpem sɛ nansa yi mu Methodist Church Ghana asa kukurukuo no asi hɔ bio yɛtoto yɛni ɛhwɛ asanteman no nyinaa yɛkyɛ mu mmiɛnsa Methodist ɛwɔ Boase no yɛfa mu baako yɛka Methodist Diocese yɛfa mu baako nkabɔ mu ko a wodi ɛyɛ ahemfo ɛne ahema fekubɔ no anasa waburu a ɔbrempɔn a ɔyɛ akrokyɛ Manhemaa ɛne da wɔn ano ɔkɛhema na afei Nana Adutwumwaa wɔne ɔtɔ so mmiɛnsa a ɔyɛ Denyase Manhemaa ɛyɛ kyerɛkyerɛfoɔ ekuo no mma mpanimfoɔ ɔmo yɛ nananom nti amɔmo ansɔre ɔmo abɛta yɛ akyi ama yɛaka deɛ yɛka yi nanoma no ɛsam wɔ ɛbɔ wɔn di a ɔmo tete hɔ animonyamfoɔ yi ɔmo ɛka ho ɛne yɛkasa yi nananom Methodist asɔre ɛbɔ maame aba so is an unwritten eulogy yɛntwerɛ ɛnso obi a ɔbɛte bi abɛhu sɛ Methodistfoɔ ne gye maame no ne mmɔdemmɔ ɛne n'ahofama ɛne sɛ na osi boaboa dɔm ano ne kasa dɛ ɛna ama kuo no agyina brane a ɛnkyɛ koraa yɛbɛto nsa frɛ mu nyinaa de nyaseman sɛ wɔbɛta yɛakyi ne yɛmmie kuo no ano ɛda yɛ 27th of July ɛwɔ Boase Wesley Cathedral Nana ɛna yɛ twerɛtwerɛfoɔ na deɛ nwanwa ne sɛ wokɔ ɔmo platform so Nana ne borɔfo ka na nyɛ nwanwa sɛ ne kuro tia burokyire na ne pɛn so bɔ eti nɛ yɛsi mu efiri baabi efiri ansa na ɛbɔ nondu Bishop baafo asamwagye yi ɛsɛ nkɔwɔ ha dwumadie bi de na kɔpie nkran dendenden to atu ne senior secretary a wɔkasa yi na assistant senior secretary a ogyina me nifa so yi owura Asafo Adu ɛna Agya Abraham a ɔno nso ɛna hwɛ mpɔtam ha nyinaa mansi soafo Methodist soafo sɛ yɛnni nananom anim na yɛba yɛnto etuma nkrɔfo yɛnum tuma nipa wɔ ha nyinaa nte sɛ nananom mmɔden wɔ Methodist asɔ ɛsom bopa sɛni nana moni adwuma nana wɔn kwa so nana yɛmpa yɛ ne sɛ wadi mfie aduasa no yi wobɛdi wo mfie aduonum wɔ akonnwa no so no na ɔyɛ ababaawa sɛ ya na nyansa ne onimdeɛ adɔso ayɛ sɛ King Solomon wɔnum asɛm betwa asɛm na deɛ wɔka bia nso ɛbɛtɔ nipa so na nipa hwɛ so ɛde wayɛ sɛ na hɔ aka asɛm ɛda mo ase ɛyɛ 2000 ɛnyɛ 2500 ɛyɛ 2000 nti ɛwɔ hɔ pamcho Nana nkura a wɔdi so sɛ Manhemaa na ebi ni yɛwɔ Denyase ahinkuro ne maame ɛde frɛ no ɛde too no ɛyɛ Nana Appiah Yaago ansana yɛbɛsi no Manhemaa a yɛmaa no nkonyadi Nana Adutwumwaa Bonin ne maame yɛfrɛ no Nana Yaanyako a wanya ne baabi ɛkɔ yɛwɔ no wɔ Huntado na yɛtete no wɔ Huntado ɔhyɛ ne sukuu ase ɛwɔ Huntado MA primary a ɛwɔ Huntado kurodua mu ɔhyɛ ase firi class 1 ɛna ɔde kɔwie class 6 na ɔkɔtoa so ɛwɔ Poano LA2 a ɛna yɛfrɛ no Poano MA JHS owie sukuu afe apem ahankron aduɔwɔtwe nsia abra na wɔwɔ mfie dunsia Nana mmɔfra brɛ mu nyinaa no na ɔwɔ daeɛso kɛse enti wamfa na desua wamfa na brabɔ ɛnni agorɔ owie LA2 ɛwɔ Poano no Nana ɛkɔhyɛ adwumasua ase a yɛfrɛ no hairdressing Nana kɔsua etireyɛ ɛwɔ master bi a yɛfrɛ no Sister Araba ɔno na ɔkyerɛ no sɛnea yɛsi ɛyɛ etire
ɛwɔ afe apem ahankro ɛde ɔtwe nkron ayɛ humɔbɔ ɛda ɛtɔ so enum 5 June 1989 abra na nana enya mfie ɛde ɔkron so dunkron ne wɔfa eyi no ɛde ne si hɔ sɛ ɔmramɛyɛ Denyase Manhemaa ne wɔfa saa brɛ no ɔnana ɛyɛ ɔhene a wanya ne baabi kɔ nana owusu aduoni a ɔtɔ so mmienu nana Adutwumwaa Bonin a ɔtɔ so mmiɛnsa yi ogyina ne maame a ɔyɛ queen mother saa time no ogyina ne nan so sɛ ɔbɛ tena ne nana nan so kɔpem sɛ ne nana ebefiri atiasefo asase so esan ɛbrɛ na wo ayɛ mmerɛ kakra ɛwɔ n'apɔmuden afe apem ahankron ɛde ɔtwe nkron na mu August ɛda ɛtɔ so nkron ɛna yɛde nana Adutwumwaa Bonin ɛkɔkyerɛ nana Appiah Kobi Asante Hema saa brɛ ɔno nana ɔte so ɛma ɔkɔkɔ saayɛ nana abraba kwantuo mu no wantena ha otu kwan ɛkɔ amanɔne Europe na ɔkɔtena abrokyire ekura yɛfrɛ no London United Kingdom afe apem ahankron ɛdeɔkron ɛnson 1997 31st October ɛna nana ekodu abrokyire na ɛhɔ ɛna nana ekohyia bɛrima mmonyamfoɔ a ne din ɛde owura Francis Yaw ɛgye Boaten ɛhɔ na ɔmo hyɛ awareɛ abrabɔ akwantu ase ewom no ɔmo enya ɛba edikan a yɛfrɛ no Patience afe apem 2003 na 2005 ɛna nana sɛnya ne baba baako a ɔno so ɛde Precious 2007 nana ɛsan wo ba a yɛfrɛ no Solomon Boaten ɛna akyire saa ɛmai na so ɛbɛwo ɔmoma ama nana enya ne first grandson nana Kwabena Dome Hall 2017 nana egyina sɛ ɔbɛboa ne community ɛne ne mpɛsoa so ɛno nti wantena hɔ ɔyɛ sɛ ɔbɛtoa adesua so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya nimdeɛ kakra na watumi ɛde ɛbu ne man ɛno nti ɔkɔ ɛkosua adeɛ a onya abɔdi krataa yɛfrɛ no DBS ɛhɔ ɛna boa no ma onya adwuma ɛwɔ West End United a odididi mu no ɔba bɛyɛ the lead customer care service ɔno ɛna na obi bia a bɛba adwuma anim no obɛgyina n'anim kan ama wabɔ ne ma deɛ ɛde akyerɛ no nana abrabase no anyɛ bɔkɔɔ saa ba ɛsan akokeka ɛne ahofama a ɔwɔ nti ɔbɔ no mmɔden biara sɛ ɔbɛbɔ n'abusuafoɔ ho ban ɔbɛsɔpɔto wɔn sika fam ɛne wɔbom fam baabi bia a wɔ biara no na n'ani ɛsan ɛwɔ fie nana ahofama ɛne ɔdɔ no anso hɔ ara ɔtoa so ɛde maa amansan ɛnam ɛno so nana yɛ sɛ ɔbɛba aba bebie school ɛwɔ ne mpatam ɛsan sɛ school anaasɛ adesuadeɛ ɛda n'akoma so enti ɔde to ne manfoɔ a ɔne ɔmo wɔ nkyirima mu ɛna ɔmo yɛ sɛ wedeɛ ɛyɛ asɛmpa enti nana yɛbɛboa na waba ɔmpɛsua so na wabɛsi school dan ɛnɛ school dan no ɛwɔ aseɛ ha a yɛfrɛ no Denyase Pre Village School a nana ahyɛseɛ afa mmɔfra a ɔtete wɔm ɛwɔ ɔmo adesua mu ɛno esi hɔ no nana abra ne bra no ɔfa nneɛma ɔde akɔkyɛ enyanka ɔmo a ɔmo ne bie titiriw eskuufoɔ nana ayɛ adɔyɛ bebree ɛwɔ ne mpɛsua so ɛne asanteman mu ɛwɔ afe apem 20
2018 no nana eye appeal e won na sorry awo e ma onya sika e di sika no e ba bekwai maternity ward e ba e be sesi ho e di ma ho ebio nana esanso enya partnership ama okoye police asoye e wo bekwai omonso emwa emre bia etwem nana Adutwumwaa Bonin a otoso miensan sabra ya kasai a ye Denyase Manhemaa no osanso eye secretary anasa otretре for Emma Kings and Queens a ewo Oboase Methodist Cathedral Church ena efe so osanso bon homoden ewo bekwai Denyase ene ne patem ho nyina nana amfa ahunidie eni agro enti brano bia no o try se obeba ama ni kromfo ya ye clean up exercise ahun sesi adwumadie ewo ye nkro so otumfo osesutu edi otumfo osetutu the second abra odi ni 25th anniversary nana Adutwumwaa Bonin etc from Emma ne pesua so odi anim Emma ye clean up exercise nana enye obi a oye okandifo a odwe ononko ane ho demo oye okandifo a odwe ne manfo nyina ho otre na tabe ede ma abusua ene obi biara a ohye nase nana Adutwumwaa Bonin a otoso miensa sabre ya odi ni 35th anniversary aye mfie eduasa enu as Manhemaa for Denyase traditional area no ne legacy bako ene innovation abrene brinwia no ohwese obepe enema eye foforo na wetuhu anamo e de aboa abusua enam the secretary Juma a odi ewo Oboase Kings and Queens no e sign say adwuma no ya den nanso ne manfo so asudi eda ne so nti abrene bi nyina no oka ne hubom na waka ne manfo so abom na wasre emwa adwenkyere ene entoa ene adwentoa toa ene free ne mpanifo ho sabrei se onyame abo ya na ho ban ama watimi atra akonwa iso emfie aduasa enuma na de ebeka ne se eye erade na aye Ebenezer bebia ode ya bedu no yebeda wase na yade nana etsi akonwa so no yade ne kokyere nana efia kubi sabre na onoye Manhemaa na kwantuo no nyina otuya na kwantuo no nyina no nana enya ahotoso se even oni Denyase ana oni bepa petem akra na watoto na chiye a na chifo so edi djuma esan ni good human relationship a owo oni ni pantem enkita wodie esombo kese nana sabre ya wanya emfie aduasa enumui de omanfo e ka kyerɛw ani sɛ nyankwada natras akonya ne so na san edi emfie aduasa biem te emfie aduoso sabre no na yɛ san so hyefa ada udwuma wasan edi emfie edi enim no e de akyerɛ oman yenim sɛ emrepɛ mu no ɔno akasa edi nanum sɛm ebeba aba betudwa nana nyankwada Denyase man nyankwada asanteman nyankwada yada obi biase from say emfie aduasa num enye kuma
Mia minia ba kope nana amuafo Manhemaa no so nkene ya ukude amamre bebre na ekoso eso se da bi me ma wonko a wontina ho metwitwa de me ye bia so na maba beta wachi nana mu akwaba ndamase afi mia me ba made nyina yewra otumfo chiame na konfinti ofri intina nko se wantia ho a wonko asema me na wo ye na me nko a metimi atena ho eja wo mu me ba no ma beta wachi fiti anopa na obaye na mu akwaba na mia masofo mpanyimfo every 10 o'clock non to anopai bishop our bossy dices software felix and then yeah papa soft penny software kings or that puano session pano matchedis any wintado ano software kennedy munyina software and then a soft phone penyimfo nyina eba aha ebebo mpaye ma me ayamia nananom foundation war Methodist Kings and Queen Association and I say Rebecca say nananom a omowo Methodist esummo nsemo amuhui free anopai omo betena ha dwumadie bebre na di woma enim a omo di akra enchewi a omo de ko meda empanyimfo a wo Denyase memu ha me manfo Denyase maima eye asanteman tiase omo so edemi aye maame rekupa metai omachi ewo omo ekuanimo da empanyimfo a ewo Denyase memu ha omo ye ebusia nano a ebusia mpanyimfo a omo ayiyi omo ebusiafo a omo wo kroman mu nyina Denyase memu nyina se omo mra no mama michinkwa meda mu nyina se nananom a mo baaye nananom a chiamefo amofri echichiri ni benchem baaye beta machi cadet ene Denyase man secondary school enkola de bia mitukwan headmaster ode wo mo bebo michidom mekan makanisen a teacher for Mr. Siedu ene Mr. Steve almost so and I organize bibia me ameba Emmanuel eye kasapreko wo say nana ye de yentintina udwumadie ni nyina ebeba be sponsor na ya so wasem na ya fa bibia to yeso posters ene banner ene books exercise books amu hoin omo the 500 and a device menchema me school for a Denyase memu hanyina sense kan CIC ya echusu 8 schools I want Denyase mem ebe football and I say ABC nkan ema o say enam santi o de ba no ma chama schools ni nyina edamwase kasapreko my idea papa me ba ma de nyina na every year apostle ba kope onua nira na asante hene atunidin yeja obo akohoma yeja obo akohoma mebe wa ya dedo one onua ne ho kani mamsewa sebi meka so omo nso ene so masere sponsor adwumadie di si wo na so se omo ma menko amoka omafa ho kani nyina enti eye apostle na me enhira no no nya ne kese
da obi bia se zongo community a omo wo Denyase mem ha de bia me ye bibia ko bon mama ne a omo ntutu mase omo ka omo ho bom eto santententen eyen meyo party said ya me ye ya no meyo bibia mo omo ba ebe chia me ebe bom pa ye mame e ma me trinkwa panyina mankwa panyina sonwa panyina kowia mame sofo me ame mame ye kra ene Denyase maima ntado ma mpanyimfo because me bom mudin a me to me me classmates abrokwa ene Joseph meka say abrokwa be ye 86 for hima na Joseph nso why 86 for your classmate hene sanse bibia mu ese bibia me ye bia mo boa classmate for ano na mo sese wo mo na yesei yenko boni chidom school mu he ya ene ye call primary school ene ye to aso po ano LA2 ene omo friend eme me kasa me ka ade beche masem nyina ne se me da nyankopon ase me da Sikadwa ase da aduana nkonwa kase ananom a ekonkodene emma Denyase ebe ye Denyase ananom me da omo nyina ase me fa omo kransie ye nya mesada na opokuware na asante hene ene na asante hema na Appiah kobi otosumieno medi yo meya sutie o makonwa bekoso o nyina efapem afutupa na asante hema na Appiah kobi de maame amana amakona du nso abeto aso ene na asante hene na osetutu a otosumieno omo empire bopa ene omo afutupa ene ni nyina ama meti se ne metie se menya 35 years ana se mfia du asanu a enya me nko a ye erade ene nananom ene Denyase man ahonhoma atwa Denyase man ahia nanampenya mo abedi akon esie konse etie da chese abenya ohima ne nananom asia atwa oman ho ahia omo honhompa a omo de ta mechi awia na jo da siom ajijeme ababa asuma da yepa minihwia meka mfia diasa enum eye ekwan tentene na metwa enye easy anase enye emu nsam ne de emu challenges ensam bebre na ewomu drumre bia na maye bakofo mpanyini nyina ko na nso sede na naduani me ofre me ka kire me se me mefa me nananom aso na me meboa no na yemu Denyase manti de bebe bia me de abotre ene odo opepa Denyase man ho donti e de mache e wo man e ne e se me hwe se papo boni o ya o ademo ese me hwe na me tutu niema na opoku ware e de me ko kire no eye 8 August 1989 na smo kan se abrewa so waketwa first na ye di ade a eniema bebre ho ene de udi ade a obesom man na man so asom na Appiah kobi kan sa na kire me sasiwa wabai ya abotre emu oden emu oya na so wontumi nko bra watena wona nanom akonya so so ka se areho odi tu ho ade so a sebe wadome ho nti papo wanio de for wanito na nanom na hwede nyame beye na futupa ene sede no osigege me so akrokro menti ene meti sede meti mfia duasa enum enye betema me sa emu nsam no bebre ohaw bebre enso enam se me man hodo
nananom akonwa mete so ho do na mintimi na machi ma me nananom nti papa obonio magia mene se ya me ene nananom behwe me okay eya mini abema panyina mankwa o se nana eye din ensu enkonya behwe na ampa e ka hye nyame anunyam se aha bebre na ba amane bebre na ba isu bebre na ba nanso nyankopon ne nananom etiase omo hweme sanse se asanteman etiase tieman asante sem ehu hiame ehu enyaye me magedre fwa me ne wo mpatam ha se preschool ya esi hwai ebe kosuo enkosuo eye Mr. Felix Mr. Richard ani jedre mpanyimfo nyina Solomon omunyina lete bia ni ho a de bewura Jewelry Company anase Jewelry Limited a omo ebeyi masam ato baabi ni nyina mu omo bo michidom school yi ne be koso ye start o ye di asobo fomo ye dwi asase ni so ye tu nsuo sabe ye tu ajanan yo omo a na efa ho kanyina adafo mini hwea meka kyeremo se meka se me bobodin a de ebeche da menuanom Manhemaa ase abrempomfo ase fokua ye wom eye pantema ni kontre awda no nana asafohene yenyina ye wo fokutrem omo ntutumase hwe na akre da hene eja ni bibia jabusia ho sesame maame ye we ya na wodi ni mfia di asam enuma mentina trede na minyima so esame ba na mebehwe me maame maya mana ye fe ni hwe masam nyina ne se de aseda kase ene mamo aseda kase ena mede emma Denyase mai santemai ene Ghana mai meka se na mampo hene edanase oyebi na futupa awodi amame afi ne krakra mia me ho kani mikro ene me mma ene me nanfofo a ewo abrochimem ene Ghana memo masori mma de munyina mase mini hwe de meka ne se adechen na samote se akoko Bonin a na mu maame Adutwumwaa aboni otosome ensa Denyase hima me ne me manfo Denyase man ene edamase a esa edamase sorry for Naiwaha. Denyase adishie. Zoom we die jumadi no menkasa kese na Manhemaa kanina. Zoom aseda. Zoom ye de bemu bibia sene. Zoom yo. Na dodo na akura wo jumadi bebre di ene ye adwuma. Zoom enso mogyae na Manhemaa kan nondu na dodo na abaaye na kese modaje de ne. Wasai ni nyina wo maame ho. Zoom aso nani ya ye wa nyina aso ye ni. Kakra me kan ne se. Aduasam nnum enye mfie nkitwa okan obo mo baso pa ye de trede ne de
ma me free ho na me ko na de me sra ne sa wodoso nko a one na Ahema de atra no mfa sa wodo na ntoaso oye ne o ma bebre amakuri sanyamo na muta na chi a enka ontimenye de aka bebre su na wa achiri na ne so mwanta na chi a sade aduasa num no aduasa miensa no enum no 35 years no samo anya sa ontimi ti enim se mra aka eda ye nemu yi sa achitai na mesre mu menim se mo beye montama me achi na mo beye bia da ye bia na nanom beso na beba ni tri a o peso ye no mo ta achira ebebe ya se da so Mary ade se ne wa madwuma die akoso kama amaye ya bibi obi afri ba ye bia no ananu ni Nyankopon ebeta yi nyina ye chi ni asa akọ ba bia ye free ba ye aseda kase aso nkoma ye wura asante hene nti na ye nyina ye te ha one na asante hima nti adofo ede obi bia se na kakra meka no that's oburu yo sene ye nim se ono so foundation ni bi na King Jesus Charity Home nti ono Adam nana o si to university level no obehwe oba baako bema baako afiri Denyase mu fofiri nti ye waka kire oba na wontwa SS ni ye otwa wie se kim ye de to nsannua no na so no na adi nkunimu a ye hwe na kozi so obewie wodi ane se obeto gare ni asi kire ama wakona ni mwana yo Mr. Emmanuel Osai Safokrum 200 Ghana cedi Nana Appiah free Osoro henya kupon ene Denyase man ede aseda eni kabia ede ma ifise wone Denyase man ede niye na wone Asante man so ede niye ene Ghana man ede niye kwese ene Nana Adutwumwaa Bonin atoso miensa watu no safre etitire ene anintin se yemeka ne ho ne yafase de piesie emawo Onyankopon erade nanai wanya ubuniaye ifuse wo na wahwe no mfinhia aduasanum nie woyi waye akamfood na akasese nye wo a enka wontimi entra konya no so emesine senti mekane se Nana Adutwumwaa Bonin pon enonyam bi aseda enka udin erade yewase de waya maye nyina Ibrahim yesraw sawadama wona womanipa etukwan kodru ne kromu na wona womanipa etra ba bia otra yeso ehwe no so daada tifa wonu anyam utumi wado ye de ukasiye ehwe nyina so na de wo ko bia wona kodu na wona wote aso so atrase asodwe mu yesore na sade chi a ye bekasa mpa utumfo Nyankopon wo ne ye dini yi afai ye ho Nyankopon yede animonyam nyina ma wo ne awaya ma nananti yeda wa ho ase afai nyina saka yen Ewrade Yesu Kristo adom Nyankopon ti asefo no ba onka mo ho no hwe mo so omo nyina chidam enfo bia kodra sumdwom jojo Ewrade yeda wa se wote Yesu udinti amen.
beka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya